Samuel ngoma etosumienu tinsia. Na David san hyehyia Israel merima wayi won nyina bio. Onanusi empem aduasa. Na David sɔre na ɔne ɔman a wɔka ne ho nyina kokofri ba Yuda. Sa ɔrekɔfa Nyankopɔn adaka obodina. Ɛyɛ asaforade a wɔte kerubim ntem no din wɔ so no afiri hɔ aba. Na wɔde Nyankopɔn adaka no si tiase nam foforo so. Na wɔma so firi Abinadab fi a ɛwɔ Gibea no mu. Na Abinadab ma Uzzah ne Ahio de tiase nam foforo no kɔe. Na woyi Nyankopɔn adaka no firi Abinadab fi a ɛwɔ kokɔ no so no. Na wodi adaka n'akyi. Na Ahio di adaka n'anim. Na David ne Israel fie nyinaa de nsankuo ne benta ɔde pepea nnua ayɔ ne mpintin ne nonoma ne nsemmɔ ne wurogoro Awurade anim. Na woduru na akɔn ayoprobia no. Uzzah tenee ne nsa kɔka Nyankopɔn adaka no so mu. Efiri sɛ anantwie no hinhim. Na Awurade bufu Uzzah. Na mfonso no nti Onyankopɔn bɔ no wɔ hɔ. Na owu Nyankopɔn adaka no nkyɛn hɔ. Na ɛyɛ David awerɛho sɛ Awurade abuafa Uzzah so. Na ɔfrɛ hɔ din sɛ Peres Uzzah. Aseɛ ne Uzzah so bufa de besi nnɛ. Na David suro Awurade da no na ɔka sɛ Awurade adaka no bɛba me nkyɛn sɛn. Enti David ampɛ sɛ ɔde Awurade adaka no ba ne nkyɛn. David kuro no mu. Na David de ma ne kɔ Gat ni Obed-Edom fie. Na Awurade adaka no tena Gat ni Obed-Edom fie abosome 3. Na Awurade hyira Obed-Edom ne ne fie nyinaa. Na wɔka kyerɛ David sɛ Awurade ahyira Obed-Edom fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa. Nyankopɔn adaka no nti. Na David kɔkɔfa Nyankopɔn adaka no firi Obed-Edom fie de ba David kuro mu anigye mu. Na sɛ wɔne a wɔso Awurade adaka no tutu anammɔn 6 a ɔde nantwie ne aboa wadɔbɔ afɔdeɛ. Na David de n'ahoɔden nyinaa sae wɔ Awurade anim. Nso na David de nwira asɔfotadeɛ amia. Na David ne Israel fie nyinaa de osebɔ ne totorobɛnto hyɛn de Awurade adaka no foro bae. Na ɛbaa sɛ Awurade adaka no duu David kuro mu no. Sɛ ɔbabaa Michal hwɛ mpoma mu. Na ohunu ɔhene David sɛ ɔrehuruhuri na ɔresa Awurade anim. Na obu no anim tia n'akoma mu. Na ɔde Awurade adaka no bae de besi ne sibrɛ. Ntomadan a David asiama no mu. Na David bɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ Awurade anim. Na David wie ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ no bɔ no. Ɔde asafo Awurade din hyira ɔman no. Na ɔkyɛ adeɛ ma ɔman no nyinaa. Israel mamu no nyinaa. Mmarima ne mmaa. Ɔma wɔn mu biara paano mua biako ne nankum ne bobe abatatere. Ɛna ɔman no nyinaa si mu kɔɔ wɔn fie. Ɛna David san behyira ne fie. Na sɛ ɔba Michal firi adi behyia David na ɔka sɛ Animonyam bɛn na Israel hene nya nnɛ. Sɛ wapa ne ho nnɛ. Ne nkoa mfe na anim. Sɛ huhufoɔ ne bi pa ne ho. Na David ka kyerɛ Michal sɛ Awurade a ofiri wagya ne ne fie nyinaa akyi yi me na ɔhyɛ me sɛ minni ne man Israel so panin no anim na megoroyɛ. Na mɛyɛ awiɛmfoɔ masene yɛ bio. Na mayɛ m'ani so famni. Na mfena a waka no me ne wɔn ara na ebenya animonyam. Na sɛ ɔbabaa Michal ɛnya wɔba de kosi ne wuda.